abusiafo afe akọ apro asan abeto yembio ye ne wo hye kota foforo ase adusua foforo nimdie foforo akwanya foforo asa mayen se yensan to nsanfre onyankopon no bekyekye ne nsemu kota yemu nyinara ye ne wo ye adusua bia wato ne din se managing for the master till he comes se yere hweso ama owura no kosi se obeba na otwi mu adusua ye de brewa edi kota nanimu kra no o se parts of God's family anaso onyankopon abusua no efabi so and them no ye family pa na ye nucleus family besi now no bibia me hu bia no di onyankopon born no fiti ase say we busua mu a eja e provide for the family ye bema munyina akwaba na afe ye de enchiasro nkonso edema munyina afri ye ngaje nkwapa Yesu Kristo nchen ye besa ma munyina so afrihia pa nyankopon adumunti afe akọ asan abeto yembion ye kota adusua no ye de foforo so na hyemase sa afi mu se wo hwe ye nkota no adusua na o se managing for the master till he comes say ye hweso ama owura no ansana kopem se obeba na ye adusua bia no kwasem ne se ebeye de pa ye de mu pensem mu no ebebre mu sesi asanse maboafo no ayekrado na ma memfasa kwanya yi na minyi maboafo a omuba beboa mu me wosa adusua mu nkyere mu na afi yewia ye di eti anu sa adusua eyi mo media musonfo Bismarck Mensa enne yeho adom me wo Elder Hansen asamwa ekame ho ewo hase Elder Hansen yemo akaba yeah good yeah that's say yeto nsafre wo bae last year nyina no na Elder Hansen dis adwumadi mu akotene pa nyankopon adom safi we nso amana ho kwan so onyankopon emfa no enye adwuma me komanimu a na me ko Elder Kingsford dia boa manso eneti emfinfin na Elder yemo akaba yeah afisha panso afintu ye da great Elder so na last year ni nyina na obo adusua mu akotene pa na nso wabeka me ho ha Elder yemo akaba Elder senso me ko manimu a na afi me wo Elder Dr. Alex Collins Arthur so eneti etwo no ano Elder yemo akaba yeah ni and I'm more official panso afenko meto ye great minim say abusiafo nyina ho ye great that's it na nim say na Elder so last year ye na ebo adwuma no this year so wasan ababeka ye ho me mamu nyina akwaba na afen so Mr. Onyankopon insurance so de mamu nyina abusiafo so ye beda mo ase sronko kwan so se de biarada mode mo fidie de to London Ghana memenda kwan to Sabbath school na afen chose mu empensem mu mamemfa aseda pesi nso mfa matre ABN TV Ghana omuna omoboa ehwete adusian ediko wiase afana nyina yodo omo asepa last year omo so yasne adusian ye nyina na omo de ko wiase afana nyina enam sesa adwumakuo eya nkronkron adwuma die na omo yemfa mpemfa so nti eya na ehusikasam no eden kakra ye de wom number ebetu yemfoni nani fa fro bi beje so ABN TV Ghana na kakra bi obetimi de aboa sa adwumakuo yi fa boa womo na afia ye wuramu ni nyankopon ebeye na nyankopon ebehira stronko ekwan so yedamwase great ye share adusua foforo ase moma ye mompaye mamema Elder Kingsford mompaye na fe ye mfa eti enu adusua no na mitumfo na mi a odo na yemie ahye oma samre oma yabo animu aba onwunase odi ye wura afefufuro mu odi adusua foforo na amaye
yɛsɛ sɛ ma ho konkron no mɛka yɛ ho ɔmo yɛ kyerɛkyerɛfoɔ kakaefoɔ adesua hodo a wode maa yɛ afie atwa mu nyinara papa yɛsɛ sɛ boa ne ntimi mfa mmɔbra pa nhyɛ odi animonyam deɛ wode maa yɛ afie so ɛmmoa yɛ ne nsiesie ɛma nkwagye da no wei ne yɛsrɛ wɔ dɔba yesu kristo din mu amen Amen. Great, Madam Mwase, no question say for the whole of Sakotaimu, ye share so ama ura no kosi se obeba eto de bia sa wodi wadwene di bu or dra nyankopon ewoma adasama ene ayankofa onyankopon ewoma nabodia no question say eya na ebro adwene ntiase so now so say ya nya very careful otamfo bonsam ebitimi atwen afiri onyankopon animu na enhyira ewo se nka nyankopon de maye no yensa enka bio onam ne temptations ahodo so ebetwen afiri onyankopon especially say ya adwen se yepese yenye sika ntentem no na fe obu se obonsam atwen afiri onyankopon do no animu onyankopon eboye no ama ya kwankyere bebre na afi so wode niema nyina ahye yensa sanya yebetimi amanagi anase yebetimi ahwese na eso aye mfaso amaye na daachi bi nso oba yatimi abu nkontapa de amaye na nso iwiase afafede ene niema bebre ntine eya na atwe afiri ahyede anyankopon de amaye nse yemfa nhwe na bode so sanya ebe yebetimi abu nkontapa enti the whole of Sakota we no yebehwe niema anyankopon de amaye no yenso your responsibility yenso ya hyede e wose yeye ne se betimi ahweso yi ama onyankopon na se obepia yatimi abu nkontapa ede ama no eno na Sakota emu nyina no ye pese yehwe na otwi we mu no yebehwe adusua edikan se otwi adusua edikan no se onyankopon abusua no efa bi enti yebehwe ne bi se ede ben na ema hwan ne onyankopon abusua no ede ne ma ye be part of onyankopon abusua na wo be nyankopon abusua so a okwan ben so na ehye wo nkran kwan ben so na be fa so ne ye ho atena na atimi aye fe se ne nyankopon ene ye atena ahyede ben nyankopon ede ama ye se abusua ye nso ye enubi na sa ye de hye adusua na senti emfa sa adusua yin kwa wie na abie kota ni nyina adusua ye pese yesua no mu na afi yafa no mako se ne esi kono enti ye nka abosama ye de hye your first lesson here as no 1 John chapter 3 verse 1. Monhwe odoko a agya no de ado yen se wonfrɛ yen nyankopɔn ma na yen so yen ti wiase hu yen efiri se enhunu no amen Great se ne medi kan kan ye no odosoronko a nyankopɔn de ado yen no wodwene ho a wonte ase se nyankopɔn be frɛ wo se woyɛ ne ba one of the greatest lover nyankopon betimi adadi ache na John atro ade amaye yekọ adusua no mu no ebeba mu na afie no ya kyerɛkyerɛ mu nti mo amemfa nhya ase emfiri se sai na onyankopon one abode nkitamde etitie ena afie nso no ade ben na emaye ye onyankopon abusua no efa bi na se onyankopon abusua no fa bi a okwan ben so na ehye ye nkuran afi so okwan ben so na ebe fa so ne ne ye ho atena sane onyankopɔ be hu se ye anuanom ebi da se se yehwe abode mfiti ase a twere no ama ye hunu se onyankopɔn ne bɔ onipa nti eno no the first point I was here established say a part of God's family na I was here jitum se onyankopɔn na ɔbɔ yen. That's right. Na yehwe twere no nso a ye nyina agidi se nipa e wo wiase nyina nyame na abɔ yen. Na so nya ye nyina na ye part of God's family. Adenti na make sa se yehwe Luke ansampa no a Luke 2 verse Luke 3:38 sorry. Okay. Luke 3:38 or ka assembly ho. O say na Enos mama mi mpesa me paraphrase ti mama mi nua aka Luke etibiensa ichimoduasa nwotwe o say Enos ba Seth ba Adam ba Nyankopon ba ndi say Adam eye Nyankopon ba na kire say
ya adwen be say obi a ofiri Adam ba e bia eye onyankopon ba na so say wo hwe twero no mu so a twero no ma ye te ase say na obi a ofiri Adam ba e bia na ye nyankopon ba okay ye kan family ntisi ye ko hwe 1 John 5 ye hwe 3 ho na afi ye hwe de twero no so e ka kire wo mu a ye kan onyankopon family yeah because ye kan family a tempo ye de ba wi ase a yetimi e ka say we ye madam for ye me family but ye komu pa no ye pe blood related our ben no ena eja ne nkola ye call ya kan mamu a ye wo extended family that's right na so enemirem no ye kan family pa na ye nucleus family no father son mother and children na onyankopon mi yehunu e wo 1 John 5 ho verse 1 yeah 1 John 5 verse 1 Yohane ngoma edikai etinum ichemu ba kono obiara a ogidi se Yesu ni Kristo no onyankopon na wawo no na obiara odo de owo no nso ne fatu no nka ho se yedo onyankopon na yedi na hyede so a enoa na yedi hunu se yedo onyankopon ba ndi ha o kan onyankopon ma o kan family no ndi wase ye gitum se onyankopon na bo ade dia then we are part of the family si ye gitum se onyankopon ye na agya efise Kristo ba ye no obewudi je na wase obi a obeji Kristo adi no obeye den obeye nyankopon ma ena Kristo so frɛ nyankopon se n'agya di Kristo abe transasi so na yenso ye ni Kristo e wa yonkofa ne yeso ye nyankopon ma de a ne yeso ye recognize se nyankopon ye n'agya ti se nyankopon ye n'agya de a na ye part of his family. That's right. But to be part, we must be born of God. Of God. Yes, me idea by we are saying you belong to the family. Okay. But you have to be born of God. All right. No, never say nyankopon. Yo, medase pa. Amen. Elder Yamishra, say question no I buy no elder actually mu pa. Ne me de eto ne de so ne say ye bibia onyame opese wo ye no wa ma yen eho ensunsanso a anase eho eyikyire bi a ye wo wasase so se ne na elder pese wo kyire mu no enti ma me fa bi enka ho se ye beti we yase a ye nyina ye bia wo asase so apart from say obi a ye wo no a sebio onim baby a ye wo no na owo bi a a home you know yenyina ni mabusuya ye free mu even in the home kura no be adopt ye ema yetimi ekohunu abusuya se ye ne no ne nyankopon pese wo kire ye no se ye de toto ye wiase abusuya hu a ebe ma yate ase ye pa enti se ne na wo kire nucleus family ebetimi kura ye extended family but ne nyina ne se abusuya obia nim ni role na obia ye ne a onyame de ahye ne sase wonye ne se wodi si ho a e ma woti onyame abusua ya se onzo se ye onyame abusua no efa bi we are part of God's family. It is a me abusua me free mu me ma me papa na yen anuanom ene bi a cousins ne no ma ye nyina no se ye wo abusua no mu a ede be na ma yen hu se ye kan abusua ne ho ene no kenkan of 1 John no se nyankopon na awo yen yawofo na awo yen menso amenso mabete abusua foforo me wo yere ewo ebei yenso ye abusua foforo enti ha no nyame adom mu no minim ebayo se ne wo ye eba se ne etie ena minim ejayo se ne me ye eja se ne etie enti ye hwe nyame abusua no mu a saa na etie onyame ama yen se oye eja ye friend eja in John 1:12 no o say hwe wona woji ni dindi ye no o ma wontumi se on frɛ won onyankopɔn ɛma sɛ wo bɛyɛ nyankopɔn ba de a na Yesu Kristo abɛyɛ wunua enti Yesu frɛ yɛn sɛ anuanom Bible quotations ne dɔɔso yɛntimi nkan ne nyina but John 20:17 no ɔfrɛ n'agya no sɛ agya na magya na mo nso mogya emra Mary ebɛhyia no no ɔsɛ kɔ na kɔka kyerɛ wɔn sɛ me kɔ me nyankopɔn ne nkyɛn ɛne won so mu nyankopɔn mini magya ene mo nso mu agya enti Yesu abeye ye nua eni gisem ne se wo nua bi wa abusua mu na se nua no
on na obo ne ho moden ebi a waye adwuma sika on na hwemo ne ade a eya ye ka se na mo nhwemo nwie na mo nsua no ti Yesu ye nua pani dia ene na sa abusua no mu no esese yesua Yesu na enti subsequent lessons na wo so ni nyina no ebe boa ya ma ya te abusua wei ho asem ase se ne be ya o abusua no mu hu abomfia sa madam ase abusuafo na oma obababa mu ade atwe no ade a ema yeye onyankopon abusua no efa ebi yenhwe na fe yenko yenim sa wo hwe Psalm 24 ka asem bi yenhwe sa asem we no na enye ono nko a na eka other verses bebre nso ewo ho a eka sa asem ya se asase ne emu eniema nyina no ewo onyankopon se ne Psalm 24 ka na asase ne na de dodo nyina awurade dia wiase ne won a wotimu no wono sasem we no in fact repeat no ho se wo hwe friends Chronicles now hwe Hagar so they almost sound the same tone say bibie wo wiase eyo onyankopon edia no kwasem ben ene wo sa asemi ya Psalm kan na say na yen related to asema odonto yi ekan your many are best mark medase maybe toward the elders ne kan you know in the context of question will be sano answer crown na meko Psalm no me pese ye beko Genesis Genesis 1 verse 1 esim fitiase na wiase bibia ni ha it was void ena onyankopon no mu nsem ebo ne ma ba wiase enti say me share from Genesis there was an empty space just say me share around na me hu niema was space no more na Genesis onyankopon na boy ya then it say from that point basing now no bibia me hu bia no di onyankopon born no fitiase no eno na atoa so abedru this time that's right na eno no na yenua penyi David call Psalm 24:1 or shemu can I say asase mun enin mun niema nyina the earth and its fullness bibi o wiase nyina no awurade dia so can Psalm 50:10-12 and also can or say more no man nyina onyankopon and a boy major Chronicles na chire me attack me deal with the Chronicles Haggai 2:8 and so sikanyina silver and gold onyankopon dia na Chronicles First Chronicles so First Chronicles so started from chapter 17 a time David pleaded onyankopon say onyankopon aboam wo hyiram bebre ti onyame ma no kwan na wonsi dan onyankopon or the fa onyankopon di ni Nathan so na onyankopon ma message ba David was said there be wo moja won sa ho enti me pese obesi me dan amame na David esre say at least wo mame nsi dan no kra mame kwan na me draw plans no na me prepare materials ni nyina mu ho enti me ba na opese osi no se duru ho na me ba no asi enti you can from chapter 17 kwa kopem 23 na ebeduru ye na 29 na ho ni nyina ye processor David did draw plans no did gather material nyina na mro nya materials ni nyina no and of Fred the whole assembly of Israel say the plan is done say every creature person ya draw your plan na wie material ni nyina nie enti momra na yenye osom na yenna nyame ase ye bedje store cotton ye wie ye na e besi dan no na ho no na otie the Bible kan say ogado mu nyina no say sa material ni we yenye nyina no there is no way say me ne man for kebet manya we no nyina efiri ho enti David esa shemu den say wiase bibia wo wiase bia no onyankopon dia great enti na me bisa say how do we relate to that say dog achire mu say verse ne sitie no say what the bias sitie mu ase wiase ne emuniema nyina onyankopon dia and ye no how yen related to emuniema na say okay me that say I'm going back to the family no we say we can God's family and yem fanto abusia ho and say yeka abusia abusia no contest ni nyina ne say ye wo agya ye wo ena
onyame play both roles as a jane and nanti enyame yetimi friend oba tampa ebi so your oba time ti say oba yeah na say you abusua mu a eja e provide for the family wa hye e wo twiro mu say eja e na improvide say ne o ka kire Adam no ne fifiri na wo de be provide am abusua no enna so enna yenim say enna e provide na family no mu mofra no a ewo mu no yen ye boa wo mo no wo mo nso enne ahokyere ene wo hawo ne amane enti efie bebree mu amofra no aduru o mo school fie so no ono a wo ba fie akora no so ba o se o ma to emo mediaba enye sa na yeta hu bia adan ne ka no me so me ye adwuma ma me ntum firi ha enti no me boa mo bia £200 every month na mo fentu adan ne ka enne mofra so e provide bi. But in the context of nyame ne na busua no mu no and just say we woman say he provides everything. Yeah. Yen ka ho. Yen kwa bontin ko to nsuo e wo Costco emfa ma say ye de nsuo abebo nyame de no. All the provision no a e wo abusua no mu agya no na nyame ne agya no. Ono na o provide bibia. Enti na Mra David enya ne nyina wie ye no ko betumi aka se me ne manfo ne ye de aba o se da bi ne aba nyina no efiri wo awurade ne san wo enti Psalm 50 verse 10 e ko no ma me kenkan ho kakra Psalm 50 verse 10 se provision bia ye be ye no wo abusua no mu no ye agya no bia ye ka se me na me ko bada bia na me ko adwuma na me yesei onyame se ono na abusua na ye ya beka ho ne de emframa ye home ono na de ma ye aduane a ye die ono ne provide enkwa ekuta yen ono ne provide si etimi keka yen ho no si ye keka yen ho woni mu everything na etimi ma yen ye abusua no e part bie no eye onyankopon no eja no e na ye den o provide this is the relationship enti ne o person o kire yen say adusua ye besua no kota nyina managing for the master till he comes so no na wa provide ni nyina ma yen dia ene se yetimi ye adwuma wo yen yasa asi so abusua mu a ni nyina aye hwan dia onyankopon dia enti Psalm 50:10 going no me kan there 3 verses pe na ma wie efri say kwaye mu mmoa nyina wo me se kwaye mu mmoa wo nyame na se wo ye obofo na wo muram kokum abo ni dia aye hwan dia onyankopon dia nyame dia yenko the next one mepo apem so mmoa is the same thing. Enti na ye bia ye nkokwa yem but ukọ mountains na ukọ hunu ana wa nkọ mountains kwa na say ukọ farm na ukọ hu mmoa e wo ho a the farmer is there but Bible no ye very categorical say enye farmer no dia eye onyame e dia say ye famra fam kakra o say minim meposo ntakrabo nyina na wiremu mmoadoma nyina wo me ho say ekom de me a anka merense wo na wiase ne ne maye wo me enti ne otoa so a o ka Nyankopon so nyame na e ka sei senke nyame e komo de no a nka nya no bebebisa yen na nso ne enti a esese ye responsible e wo mu ne sei onu nyame ne nsi fam in person emma yes anu wan o de ahye ye nsa se abusua mu nipa no bi a ya ye ne mba no se wo ye nyame ba de a ene na esese uhu se ade nyina ewo yo medam ase ye nto aso na fe ye nhwe eyewo abusia wona ye nhwe resources ben na esombo pa onyankopon dia ma na busia yi na afi nso ya na ebinu kra fi senti wo hwe ne eme yisisi wo wi asenti nyankopon okay like na nikuye ho especially ye daily niema ye ko sore anopa oko na niema achechire wo so na hu babia ade be fa na binu bisa se nyame na ye so no does he really care na resources ben pa di mu ben na ode ama abusia ye chese nyankopon okay about us that's it enipa ye wo asasi suwe as ye ka di onyame ayaman ya titru nemre ya yete ya dwen nyina kosi sika so sika ene adan ne cars nanso nya no ene ade titru onyame dia maye de edi mu pa ne se nkwaje a onyankopon nam ne doba Yesu Kristo eso edi amaye entina John 3:16 osi sa de onyankopon si do wiase ne so ode ne ba krono ye den amaye bia obegina di no wanyira na emom ayeden wanyadan kwa
down kwano Nyankopon edi amai no eno no the greatest gift onyame edi ama ne ma great na eno no efiri ho a Onyankopon ama ne ma ye nyina achade ahodo bebre wa ma ye honhom mu achade eno ama ye honam soso achade na de edi mu kura no saminu mie no samira ya te ya yetimi kasai our existence yes ya achade Onyankopon edi ama ye disi ye hwe Acts 17 verse 13 what chere mpefi ana se ye hwe 1 Peter 1:5 o kan kwaje ho asem ana yi Kristo ba asase so na fe dwumadi a Onyame de hye ne nsa odi ni nyina wo beko no o sa ama ya achede afufuro o se o de nkonkron no ama ye amen nkonkron o de ama ye se yenya ni dan o se nkonkron no ana be kire yen na fe wa ma ya hunu se e konfumsuo mu a wa reprove yen na o de yakọ da nkwaji mu ti se Nyankopon edi ne itumi no ashe ho nkonkron mu edi amayen se de be ya ebetumi aye den anante na namo so anamo no ye nante akoyen ye nante de akọ ne nkwaji no di nye hunamu nieman ada bia ye yakoba yi no ehia Onyame de amayen nanso nkwaje no a odi amaye no eno na sombo pa ewo ti kan John 3:16 Acts 17:3 1 Peter 1:5 wa and Luke 11:13 ni nyina no o kire o twerɛsɛm no yo medase say that what church resources pa mu ye medase pa medase elder nti me de ya na maside aba family no every good parent and our parents papa biya no omo e provide resources e mo ba enti ye yem kwara no e bia enne ye mfa enne ye die ubomu se uko shop na uko hu se akora na fe na te se me ba wedi 3 years yi na mato board bia yetimi twiro so na ye popa na mato resource odi be den odi be sua de normal resource ni bi aduane obedi a ne ho ebeto no ntade enoma ebe protect no ama na dwen mu abie sua de akosi se obedru stage bi a ono abeye independent aka se we de matimi agina me na so ana afei odru so ko school a onse na obu fa so na wo hwe nursery obehwe nursery no a se o year 1 na wa obu fa so na wa pedi school na wo de na ekọ ha na wo de na ekọ park ne nyina ye resources setena mu ewiase mu abusua no yeyo na onyame de no na elder aboboso no enti se ne ye nya ye mba na ye mo resources no saa na onyame nso ema ye resource na ye resource kese pa na elder aboboso me nsan ko mu mmerenti ene se dankwa won kronkron sustainability ene that apart from dankwa na ye Kristo nkwa je salvation no wase am ye nkwa wasase so a ye nkwa ye home ye bibia no ekura ne nsam ti wa ma ya hoden nyansa o se na se omaya medemu komu no se munya ahoden na se mutimi dua na mutwa monkai se me na me ma mo ahoden a mo de yeye enti ni nyina ye resources a Onyankopon e de ama ne ma wa abusua no se ye part of the abusua men kada se me de ma hoden ni nyansa na ye oye se na mebusa mo ka no o se bibia mu no hunu no emfa ho ntu nyansa so se all the resources a odi ko school ni ya wutimi de kasa ni wutimi de drive ni wutimi de ye adwuma ni wutimi de pesika ni wutimi de didi no nyame ene de yo me da mo asepa ye trust ye hu eniema ahodo abusiafo o Nyankopon ade ama na busia eko na mi bisa se yenso ya sede ye ne sei say many abesmark ye hana ye ba adusua no kota nyina no ye adusua no the foundation pa ye de kan establish say ye nyina ye one family that's right ye nyina ye ja ene Onyankopon ye nyina ye nuafo say mu elder me nua panyin me hu me nua ba no eye me sister frisi ye nyina ye abusua ba ko ne asa establish say resources se wo wiase nyina no Onyankopon na boy na
onyankopon ball resources nyina ewo aiding no na ode hye nipa nsa say ye manage enti say by your responsibility some of the resources and empanyfo di kan di kan pay efa ye nkwaje ho no e important say wo abusua mu a say resource bia ewo abusua no mu a ye chema abusua ni nyina say be survival ba ma abusua ni nyina ye be hwe say every time the resources there near say use for abusua no enti ye fa nkwaje sema e importance ye be hu say adofo a omatwa hu nyina e part of God family. That's right. Enti nkwaje ye nya no e see ye share with formo. That's right. Say about the material we are ye nya no so a e see hu say enye ebia sabi ye nim die bia na say ye hu a efe bi nti na ye what resources no onyankopon dia maye say ye be ye we say vehicle a ye be spread ama other people ama omu nyina nya bi emre onyankopon frɛ ye na Abraham say o hira no o kan sem bi o say we na musunti amama mu nyina be ye nhirafo enti nhira na onyankopon de ma Abraham no it was too big for Abraham. But the whole point of the man on say Abraham na saw ye just a conduit or ye means or be share among other people. Now him say obi the idea show so no who say we officer no kwadifo no team more. Sometimes some of us don't understand why ebia ya bompire awrade ma menya ska bibre ma menya niam bibre so when you the right concept into onyankopon de niam mawa it become difficult for God to entrust you with more things. That's right. Esi hu se bibia yenya nimdi onyame de amaye opportunity bia yenya di bia ye wom resources or de amaye no on fam maye just for yenko a no de amaye said the family of God no ye de best sustain you bia na you managing well. Great. Me da say pa dog me da say opening hands and say opening doc nyamishra pa when we come to our responsibility doso in fact my main kind of say your responsibility 12 lessons for the quarter the next 12 lessons ni nyina no or be kan your responsibility ye wo abusua no mu in different ways but ni di kan pa ene quarter week we are this day my no city ye beye amanyankopon. That's right. That is our responsibility. That's the first thing. If we say abusua mu ya te bebre say obi aka kire ne ba say miwu a ensime yi ase ya te bebre say obi aka kire ne ba say mapo I've disowned you from my children. That's right. Ya te bebre e ba ne say na ema obi etimi ka kire ne ba say ma disown you afiri me mbam if we say ne ba no aye asobrache ne opese wo ye no wo nye. It is a young Busian who say Yamia Busia as part of God's family. What the first thing we need, and they say, Yabe City, Amanasem. That's right. Take it this way. Say we will fear. Now we Busia, or man for a baho, any idea. Now, what can't be? My main example, me yakorano, now yet the post office. Now, me papa. As I say, who your post office, now officers need me back check up at any time in tea, or say my mobile. Office but office was here nice ti brother boy ayato amame no eno na wusi po ha ne ha na wo bo a timi tia ho to what slide na wabo ti hwehwe teten wa ma ni firifi a na mobo na ye bo so oba na wafa edan na chi obeba no obi gina ahwe nsa na waso eden kwasi waso eden that time no I was thinking say otimani so on pese ni ameme ye mama nigie no ba na me wira afi se ne mpanimfo be hu no a ye be yi na di ama school kura me ko no onyo school fees ni kura ntua enti obo ye nyina ho ban no me akwara no me madwen ye me se oye nhye so sa na nyame bo ye ho ban enti if you have a principle at home na wo ma na se wo ma no o se omo kan abusuan no so omo se omo ntie wasem sebi omo animu a sebi ye Ghana fo what something as a Christian you dare you dread say obeti say oba wa kire no bibia wie no bema obeba no say bio obombo ne hwemu asomu oba nyina ana say wakofa bema wakofa sebi nyame mpangu wakofa bema aba say me ono na me pese me ware no oba wakofa oba aba dey say ne be ye wo wa hwa wo de homtie kura be ka say wapono
saa na yɛde nyame ɛno nti ɛsɛ yɛte aseɛ sɛ the first thing of our responsibility is love enti na yesu sɛ sɛ modɔme a muni mahyɛdeɛ so ti ɔka no Matthew 22:37 sɛ ɔka kyerɛ no sɛ fo wakoma nyinaa ɛne wadwen nyinaa ɛne wokra nyinaa dɔ awurade onyankopɔn na ne ɛtɔ so mmienu no nso ne sɛ dɔ wo yɔnko sɛ wo but our first responsibility is to love our God our Father yɛ papa no yɛ awofoɔ no na yɛ no yɛ nuanom abusua muti mu a yɛ say oh that papa yɛ dɔ yɛ maame yɛ dɔ awofoɔ no eduru Christmas yi yɛ ni sɛ families bebree ko hyiae na imagine say mo family members anuanom a mo firi maame kɔ papa kɔ na yɛ say yɛ mehyia Christmas dinner yɛ nyina mo ko hyia na baako ana mienu de mo esan so omo ko omo ndo omo nti omo se omo mba e de na ya na esie anigye ma abusua no onyame abusua no ne se yen tie nyame asem ni ne mra asem so na yen no nyankopon ne yen no ye nuanom no so a omo ka abusua no that is our responsibility yo madam ase test baako wo ha me pese ye be kan aso de me nua yi kai 1 John 5:3 ho ebi se nyankopon na hyɛdeɛ no ɔde amayɛ no a yɛka ɔdɔ ho asɛm no samre abɛyɛ bibi kɛseɛ ɛde amayɛ yɛka sɛ yɛn no nyame ne yɛni na hyɛdeɛ so a mpo sɛ kristofo yɛbusa sɛ ɛnyɛ possible nanso nyankopon sɛ na hyɛdeɛ no ɛnyɛ den it's not grievous nyankopon na ɛka o sɛ ɛnyɛ den na de nti na kristofo a onyame de na hyɛdeɛ yɛ amayɛ na ɔsi yɛ nante so ɔde ne resources so ama yɛn sɛ yɛn hwɛ so yɛn fa nyɛ adwuma no yɛn nso yɛtwa yɛ yɛnka sɛ yɛtwa yɛ akyi ɛbɛka sɛ ɛɛden nso wiase mmara no deɛ yɛdi so kamakama ɛno yɛ adeɛ a wɔsɛ yɛdwene ho yie ne yɛhwɛ ne yie yo medase sɛ mo ayɛ ne sade ama de yɛn hwɛ we na afi yɛn fa nsɔre yɛn adisua no so sɛ wo kenkan Matthew chapter 6 verse 19 to 21 na ɔka asɛm bi ɔsɛ mo nhyehyɛ adapadeɛ asase so faako a nwemoa ne nankyen sɛ no na awifuo bubu kɔwia na mo nhyehyɛ adapadeɛ ɔsoro faako a nwemoa ne nankyen nsɛ no na awifuo mmubu nkɔwia na faako a wajapadeɛ wɔ no ɛhɔ na wakoma ɛwɔ sɛ wohwɛ saa kenkan sɛm yi a yɛka no wɔ Matthew yi a no kwasɛm bɛn ɛna ɛwɔ saa akenkan sɛm yi na sɛ ɔka sɛ yɛnhyehyɛ yajapadeɛ ɛwɔ soro a na se kyerɛ ne sɛn adeɛ di kan no deɛ ɛwɔ sɛ yɛ clear ne sɛ onyame nka sɛ wode wo ho a anaasɛ wowɔ sika a anaasɛ wowɔ possession a ɛyɛ bɔne okay mmerɛ bi atwam no na agyidifo bebree no dwen sɛ to get riches no is against God's commandment anaasɛ ne nhyehyɛ yes and tie yɛhwɛ Abraham ne Job a na ɔmo yɛ adefoɔ deɛ onyankopɔn ɛnam n'asɛm so ɛkyerɛ yɛn ne sɛ deɛ ɔde ama yɛn nyinaa no ɛni sɛ yɛde yɛn ho to yɛn agyapadeɛ so sɛ yɛde yɛn ho ɛto agyapadeɛ no so deɛ a na yɛ sɛ yɛhyehyɛ yɛdemudie ɛwɔ asase so okay and I say build a house on the sand okay a new foundation so how no bad a big durable until we should not trust or set our minds on the riches nemo yafi ya won to onyankopon so ne de ya ho ato onyankopon so no we make God our priority bibia ye bia no nyankopon na di kan nyame dan ya masie nyame ka nyame school amako nyame PhD bia amabo anase amadwuma bi am establish na me de me ho to so na de nyame de ama me nyina na mobrohunu ewe ye na dom se ye te ase sa na de oka ewe han Kristo ka kire se eni se ye de ye ho to ye na japade so wasasi so because ajapade no ayeye no ha no emoa ne bedie sa eto da bi na se ye kofie Ghana na wo hwe ba bi a na bi a na yesusa na sikafo no mo asisi wo mo dan na eho no ye very area na anigye wo ho na ho fe na samre wo kohwe edan no se de esi nipa na wu e bia wo de agya abusuafo so ni means a om de be maintain no na hwe edan yi a e bia 1960s 70s 80s kura no
na efie no ye kama na ohwe se de asi aya Terrazzo house na de Kristo Kristo ka kire wa ama ye te ase yi so ti Nyankopɔn ase a se ye mfa ye ho nto ye na japade so memo ye mfa ye ho nto Kristo so ne ye nya no priority yo me da say opening oh sa asemu a opening eke e very important me pese me sense su dua bi emu se Yesu anka se wode wo ho a eye bone ana wunya nkwaje eya na ebi mo eteki Yesu asemu a oka ese den masikani se obekọ soro mra wone the young ruler no the rich young ruler ne din komo na oka so nkoton ne japade nyina na ode awerehọ koye no na Yesu kan se den ma sikani se obekọ soro echen se yoma ebekọ panie. And that is very wrong. That interpretation is so wrong. We say, ama anye niefo bebre again say Bible no eka ye hye say ye bede ye. But that word no pese me chire mu say hye dan ka disua no ba me de chire mu say Yesu anka say pane a ye de pamade asem na no wo ka. Pane tokro ana kwi no ka no English ne say needle eye. A language na e wo ho sa time no. You see Jerusalem war no a ade omatwa circle bi wo ho your friend needle eye na se omoto Jerusalem gate no mu a ne yoma no a eso enoma no na omode na fa needle eye no na ansa na obetumi afa mu no sanse esua kakra no ne yayiyi ne noma ni nyina afi nachi ne ye de awura needle eye no na ya pushi yoma no e de na fam eti na Yesu pese o kire se sikani betumi akọ soro nanso esa na hodie enti no or the struggle kakra enebeko ti se me de ba na Yesu kan e wo Matthew 6:19 to 21 ya na ebi mo e kire mu ne se Yesu se ye hye ye damudie wo soro enti no asikafo no de omo anya omo ho no in order to intimidate ahiafo enti ye de ye ne ye ho asase so ye hye ye japade wo soro but Yesu ankasa asase so ma ye ne ye ho ebi se wo no a ne kan se o de ishira ema yen hwehwe nyame ahinie ne tene ne kane na ne aka nyina ne sika ka ho bi ade ahode ka ho bi de beka yen ho ne na Yesu pese o kire na elder kire enti ho de mame fancy ha o kire say we have to make God first and in adwuma first enti men tena se enwen say me kwa akoye me peso de no ansa wadwene nyame adwuma ho na se ne ye kan responsibility no responsibility ni treasure ni nyina no eye urade dia e guy nwoma ne say sika ne gwete eye ne dia enu nti se wode amaye kakra amaye a na yebetumi aya ne say yedi bi besen abre na dwuma na se bi oye den ya nipa na yede be ma no em say yebekom yedru title ne ayi na problem e wo people ayi but hu say nyame adwuma ye priority aye fa nyame first answer ya hwene ye die yo so doc finally yeah, Sunny and Pinfua Kai or say treasures in heaven. Yeah. Once won't Munko Ye Juma, it will be a Tesco. Bosome Swa, no work for Sainsbury's or Koji pay wo. And at the same token, say we save or not worse. Won't Munko Barclays, say we could redraw Barclays. So I'll share your car with Matthew 6:19 to 21 now. Yen and I will treasure. Or the treasure my the question is where are you saving your treasures wo bank no eye de wasa se ha anase wo soro nti sending painful achem there's nothing wrong with riches but the issue is where you are saving your riches e kwan ben so na saving wo form ha when resources so nyamede amaye no ye bedwen se resources no yenko aye de na ye use no kwan a ene de or the resource my na babra na ye save no ewo soro when ye de ye adwuma wa hye it goes back to the we city na all kano fi say or the resources na my see manage for the service until the more ye de ye na adwuma no na eson faso no e save emaye ewo soro and na bible kire say ye very important say rather say your resources no ye be say no wasase no ye mfanye onyankopon adwuma na save emaye ewo soro amen medamo ase say mama mo ho kwan na onyankopon edemo eye adwuma abusiafo mo nso medamo ase say mo nchim mafidie no amfree ye dwumadie na mama enimu nyina aye sa dwumadie adusua
edikan wo kota edikan wo sa afi mu no na yede abrew no wo se onyankopon abusua na efabi na maboafo na aboa cheche sene ebeye ye na yenso ebeye onyankopon abusua na efabi na afi nso ya hyede a ewo se ye na afi mfasode a ewo ho ma ye se ye onyankopon abusua da sende ye ne obekọ adusua no ne to so mienu ne ya hwe onyankopon apam ahodo a one yen ewo ho na obi se apam ne bi wo ho a Broni beka se unilateral ba ebi nso ha bilateral ebi wo ha onyankopon enko a ebi wo nso a wo se ye bibi ansa na inhira no ayeden aba next week ye behwe sa na ema ni nyina nti se ne wo ye sa adisua we no sa na next week nso ma ye ne wo nye sa adisua ye katwani na mema Elder Kingsford ensan inhira so ema ye anije ahye yakoma ma osoro hene so ma yen asa ate ase biem sese ye de homa na wo ye mfoforo a ye beka wabusua no ho ye sa abusua wo de wachede ahodo amayen wo de amayen se ye mfanye adwuma nhye odi animonyam wo de amayen se ye mfa mo afoforo na wo de amayen nyese ye de ye kra ni akoma nyina ebeto saa ajapade a odi amaye na emum ye de trust ebem ehwewo Kristo wona wose ye de akoma to so wona de nyina ya odia ti ye se boaye na disua ye sua ne na hotwe emoaye ne kyerɛ de ye nye wo ya setran yimu na sa odi edom ye nya etimi de ye adwuma pa hye odi animonyam koso boa ye ne wasafo ya busua ya adofo nyinara atiefu a ye no mu ya adisua boa ye na wonsami entimi ntra ye mu entimi yese esuo ewo ye akoma mu na dada nyinara yatimi asabia no na boa ye ama yatimi atrase ahye odi animonyam shira ye the year 2023 mayenye soronko ewo mu wadom sunti amen amen